Praise God. Me ma wakɔ aba de ba na wɔtwe wie nkora nhyɛ dwumadi so. Ɔdɔfoɔ, ɛberɛ a yɛgu so a yɛtu kwan fa nnwom no mu no, ɛnnɛ yɛbɛhwɛ nnwom aduonum nson. That is Psalm 57. Ɔdɔfoɔ David na ne kɔm etu sɛ na Saul ɛretaataa no. Ɔdɔfoɔ, ɛnnɛ anɔpa Nyame de yɛn nkwa akyɛ yɛn na wabue yɛn ani, wabue yɛn aso, wama yɛn ahoɔden a yɛka ne sɛ Awurade yɛda wo ase. Yɛsrɛ no wakɔ so ara ama w'anuonyam ne wo nokoredie ada adi wɔ yɛn so. Tutu yɛn anammɔ ma yɛn na Awurade ansi yɛn yie wɔ Yesu Kristo din mu. Hallelujah. Ɛno nti David nnwom yi, ɔse Awurade hu me mmɔbɔ, Awurade hu me mmɔbɔ sɛdeɛ w'adɔyɛ teɛ. Awurade, yɛsiane sɛ me kra ɛwerɛ nyinaa ɛhyɛ wo mu na afei w'ataban n'ase ɛna Awurade m'anim sɛ mehwɛ. Ɛhɔ ɛna ɛyɛ me guankɔbea. Ɛhɔ ɛna medwane ɛbɛtoa. Nti kɔsi sɛ nea ɛfa m'ani so, nea mefa mu m'atamfo nyinaa ɛne me kwadaa de nyinaa bɛtwa mu akɔ. Awurade mesu gu wo so sɛ woyɛ Nyame a wo nko ara na woyɛ Nyame na woyɛ anwanwadeɛ. Wo na woyɛ biribiara a mebisa wo ɛma me. Na afei, wobɛsoma afiri soro aba abɛgye me. Awurade, obi biara a ɔka m'anim, obi biara a obu m'anim tiayɛ biara no, wo Nyame, wobɛgye me afiri ne nsam. Na afei, obi biara ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛmene me no, Awurade, wobɛsoma ama wo mmɔborɔhunu ne wo nokoredie ada adi wɔ me so. Me kra ɛda nnyata mu, nanso me kra ɛda nnipa a wɔtwa ntorɔ ntam, a wɔte sɛ ogya, na wɔn se ayɛ sɛ pea. Na Awurade, wogye me fi saa nkurɔfoɔ nyinaa nsam. Me Nyankopɔn, mepagya wo, ɛma wo so, ɛboro sorosoro nyinaa so. Ma w'anuonyam ɛnkata asase nyinaa so. Na afei, ɔmo ahyehyɛ etutu amena ato m'akwan mu no, Awurade, me kra edwane firi mu, na amena na ɔmo etu no, ɔmo ankasa ɛntɔ awamuna mu. Awurade a woyɛ nokwafoɔ, m'akoma ɛhwehwɛ wo nko ara Onyankopɔn. M'akoma etintim ama wo nko ara. Ɛno nti mɛto nnwom na meyi wo ayɛ. Awurade, meda wo ase. Na afei, me kra hyɛ Nyame anuonyam. Me kra bɔ nnwom, fa nsankunnwom ne mpɛnten fa bɔ nnwom. Na pagya Awurade. Na afei, anapahema nso, me kra sɔre na ma Nyame anuonyam ɛnyɛ kɛseɛ. Awurade, mayi wo ayɛ ɛwɔ amaama nyinaa, ɛwɔ mmea nyinaa. Mɛto nnwom ahyɛ wo anuonyam. Ɛfiri sɛ menim sɛ wo mmɔborɔhunu no, ɛkorɔn a ɛkɔsi sorosoro mu soro. Na wo nokoredie nso, Awurade, ɛda adi ɛwɔ omununkum no nyinaa mu. Awurade, mepagya wo din kronkron no. Onyame a woboro ɔsorosoro so. Ma w'anuonyam nkɔ so nyɛ kɛseɛ na mmoro asase nyinaa so. Ɔdɔfoɔ David na wɔ ɔhaw ne amanneɛ mu o. David na wɔ kwadaanda mu na suro atɔ no so, suro ahyɛ no so. Nanso na ɔgye di sɛ ne Nyankopɔn a ɔsom no no, ɔnni ne hwammɔ da biara da. Ampa. Nti, ɛberɛ a ɔde ne sufrɛ kɔ Awurade anim nyinaa no, na ɔhohori Awurade, na ɔsɔre Awurade, na ɔkamfo Awurade, na ɔpagya Awurade. Yɛn nso so tebea yɛwɔ mu biara no, David nnwom aduonum nson yi twe adwene gyina so sɛ, tebea bia mu na yɛbɛtumi akɔ so ayi Awurade ayɛ. Na kyerɛ sɛ tebea bi ani hɔ a ɛsom Awurade a, enti yɛntumi ɛnna n'ase ɛwɔ mu ɛberɛ a yɛwɔ saa tebea no mu. Yɛwɔ ne mu awerɛhyɛmu, yɛwɔ ne mu gyidi a, ɔhaw ne amanneɛ nyinaa mu no, yɛbɛkɔ so de yɛwerɛ ahyɛ ne mu. Sɛ yɛnni mu yɛ mpo a, ɛnɛ David ama yɛhu sɛ ɛyɛ ade a ɛtumi yɛ hɔ. Ɛno nti Nyame nkronkron, yɛsrɛ wo, yɛhia wo sɛ bɛboa yɛn.
Na bra yɛ koma etu na bra yɛ ne nidasoɔ no. Yɛ nidasoɔ nyinaa ɛngyina wɔ Asafo Awurade wɔ so. Yɛda wo ase. Onyame wɔ w'ani yɛda wo ase. Nyame si asefoɔ yɛda wo ase. So ama yɛayɛ te sɛ David. Yɛde nnwomtoɔ ne ayɛyie ɛbrɛ wo tibea bi a yɛwɔ mu biara. Yɛsi yɛda wo ase. Ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no na wonya subscribe nso a bɔmmɔden na subscribe. Kyɛ asɛm no na fa nidasoɔ ɛbrɛ obi nso abrabɔ mu. Na wɔtwe wie yie ma yɛnkura nhyɛ ɛnyɛ nkonimdie ɛfa nhyɛ Yesu anuonyam. Amen.